Umye hu ne se opebre ni wo mu yi. Enche no ogefo ba enwa so nyame ya adom usu no ototo mia ba bi kakra. Nenso keje nsu so toy enti no ye besre umye nya ye ho abotre nya se wonu mu denti na wo kotwadwa e de atum se nam abenya abra atwem no mfo nti simi kotwadwa e de atu kwaye bi ma na so obi afum hu ne se new site nso so obi se me do no mapam obi fie eben ho akina nko wantimi an contain fire no na etre koka obi fie a wa ha nipa kro no ti ye besre mu yendi fire service for no afutu no so de afutu no so ayede ma no mu yendi na eja ho asem no eden mus eja we mu nsuro enso ye kasa bonsam gye pepepepe na mo yem de mo gram enu abi ni ti ye besre moma yendi emra no so na mwaye na ema bio keje tia ho na ankasa no mo amo ho no esem create space said the aturenchen bi si ho no ebetima ye fast na chese wo maba on se we kura ba yi ebi ma ye ohwe video kura bon se ebi ma ye na de ayi bi a ye tonton nwoma na kura asa bi wo so se mo pon kura na mo betima atwe agu nchen ba bia na nka agu na space bi abeba ho ne ade ti ni na ye be senti na fridi a de na store ahia afini ontimi bi no ko na kra chinyan so ye ma na yakọ won ka France so ne abusua ni na so amko bie ye no so we de mo nka fra ye be fa ne se nyaba kremo se dak na se abasa yo na de chen kwa me meda senti bra Facebook opem so radio obehu videos ni bi said ye na January share fire service for timi dro ha omo ahwe ama bibia aye kama antre anko na se command dro ntem de aye hwe said ye hositi ketia mama call hositi ebobon ho pa redia na prempe ka bibi se insunate ata I think so omo ye we no omo ye drainages bi wo an na de enketeketi bi kata so se ntimi nkode a ene mo me musa se ene drainage no wa mo na de robbers ne ne ya de akotwekucheku ade no me se bi mo anya omo fa kura ba bi ne ye tweloguma na enu amu ana ye se hwehwegu enti se nso ne ntimi nkomo hwe ne nkode a ene na drainage no chese ho abeba asem ho enkrofo aye ni ehu ni ofi de aba ho ama mo de robbers akwahihyi mo ama emu atwoku tie no so ye besre mu hwewe ni na mpanimfo nso ho no management of KGT and board directors no ni na mo call run inspection bi na mo hwehwe ba bia fort bia wo ene de kaka ho na feri aye ka we enura nyame ya adom umuna kama anke nsu na toto ba bi na nsu preparation to say usu na ba no ewo fom basa enura timunze ka se jem kese pa dia ene anke ne ye da sori anke yenti asempa ti ye besre no so mpanifo hwe se ye ka se yenyanyi mayor yenyanyi regional minister ene ade amom yenka hunu se ye friend krofo bi civil servant for no na running the day to day affairs of a country say beto abo si ento abo aban ko aban ba ye transition na civil servant no take over na no regional minister no say director wo on di animu de ban enti say director atimi di animu ba ya ende ye say sabre ya ye nyanyi regional minister ye convert ne ne ye de director ke kan won no mema na e wo no si na ahwe akire na monye fast na ye ntete gatamu drainage si subi mu ye teko pelele ye timuko ene de keka ho wewe susan ne yi na ne atete na chese emu ada na chese ye hu sia ye ready say nsuo ne to a ye ma ba bia ngiri biem enti director wo say civil servant wo hwe akiri kama day to day affairs of Kumasi no oka ho bi na wo hwe wo ba sisi a na be di animu se de na no di animu nti mo nkeka mo ho na emoaye kwa me medasi ma me call mranti office wo na indicate ya hon common kakra sana ya behwe ne de wo mranti office empombo ko de mamintio yo adom na Fredia kejitia hwan na tikijitia ho a kire se abribia wono de wa na dwene se de ye beka bia wonte ase na abribia kejitia ya akoye se ye ya dane se bia difo a de bia ye hye nkom se oman bebo ohono enye saa na tie o na kejitia no eye japade kese ya santeman dia iti sa abribia no ye hye ase se ye bodawru fa ne ma se hu a
ɛwɔ sɛ nipa te ase na wotie kegyeti ayɛ bia yɛ nyinaa firi tete yenim sɛ edwadie ɛkɔso wɔ hɔ nom na nei nananom nim die mu wɔn sɛ yɛsiesie ama na ba bɛyɛ abɛɛfo deɛ ɛde ama hwɛ video yɛ ayɛ hwɛ on sɛ baabi wɔ hɔ nom kora no ayɛ nyɛ sɛnka ɛwɔ sɛ obi timi de adeɛ tale baabi so wɔbɛtɔn nanso so no nipa no da bia meka me sika no ayɛ pɛ no yɛ pɛ ne bebree saa na yɛ de akɔn adeɛ no yɛ ne pɛpɛpɛpɛpɛ ne yɛ de ama wo sɛ wo nneɛma a wobɛfa no wɔ sɛ nneɛma no kom baabi a wobɛtena wɔ sɛ wonya tena hwɛ nkantankantan bi ne nneɛma bi egugu hɔ nom a ɔho no na sɛ nyɛ nyame ɛna adi afofi na fire service fo yɛ ne namu anadwen wɔn mo atimi akɔpie gya yi so a nanka adeɛ bɛte yɛ ni no na deɛ bɛte ya ne sɛ ɛka ɛna asan ba wo kegyetia anopa de bɛ no numu a meme sɔre na mehu sɛ amanfoɔ ɛdi mirika wɔn nante kɔ ba me deɛ na menim deɛ na ɛkɔ so na me si abɔnten kakra no na obi ka sɛ kegyetia biem na me bisa sɛ na kegyetia biem sɛ no so yɛ si egya to hɔ ɔn sɛ abɔnten kasa ne ade deɛ sɛ de osi han n'ani a na wɔka no no ɛna me da m'ani a me ba nti me beduru ha na me nte hwee no na me nim sɛ o ebi a na yɛ nkeka nsa na kwa me bɛka kyerɛ me sɛ a yɛ se kegyetia egya to hɔ na me ka sɛ o mate na me nte information bi anti na makama no atom yɛsrɛ nipa no ɔwɔ kegyetia no sɛ owia no sɛ de AC bɔ no environmental fo kora me yate ase sɛ ɛnyɛ ɛpɛ ɔmo sɛ nyɛ hamotan na emum ɛyɛ ewiem nsakyerɛeɛ ɛna asesa ɛna wo hu ni sɛ ɛyɛ ɔpɛ no na asie ama ɔmo kyerɛkyerɛ ensu a yɛnom enuane a yɛnie sɛ de yɛnsi nyɛ yɛbra sɛ de yɛnsi ɛmoa yɛ ho emfansie a environmental fo aka abrɛ ne abrɛ nyina ɔmo da so a ɔmo ɛka entimum yɛhwɛ ne yie awia no a ɛbɔ no awia na no nyɛ awia a ɛyɛ awia ketewa eti sɛ bibi tɔ baabi na ɛyɛ gya ɛbɛhye ahye akɔ akyire yɛsrɛ kegyetiafo sɛ wo pia ansa na wo firi dwom hɔ no hu sɛ wadeɛ bi wɔ so wodum ne bia no wodum no a ɛnkɔfa wo yɛ ne bia ɛmfɛma na deɛ mensa aka biem yɛ sɛ wohwɛ kegyetia yɛ a ensuo tata hɔ fam ne ade enso kegyetia sɛ deɛ mpanimfoɔ ne si yɛ no ɔmo anye kegyetia sɛ enka wosuo tɔ a enta hɔ nom na nipa nantem deɛ na yɛnim kakra nim deɛ kakra yɛnim fa ho sɛ ɔmo yɛ no ɔmo tutu amana ɛde nneɛma tutu ase yɛ sɛ wosuo ne tɔpɛ ɛwɔ sɛ twene nyinaa na de kɔ na mumie mu sɛ yɛ ho sɛ ɛyɛ den wosuo tɔ a etimi tai kegyetia nim ɛwɔ ɛsoro ade fɛfɛ sɛ na afɛ di wosuo atɔ na susuan no ɛtaa mu na ɛntimi nko asekyerɛ nyinaa ne sɛ yɛbɛhwɛ amana nim no na nneɛma bi asisi ɛwɔ mu na deɛ mi bi sɛ yɛ sɛ yɛyɛ saa deɛ no yɛamfa nipa bi antoa no sɛ bia bɛ bosomi mienu bosomi miɛnsa bia no ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ amana nim hwɛ sɛ ebia nneɛma bi asisi wɔ mu no wosuo tɔ kwan bɛɛ na bɛfa so bɛkɔ abere bia yɛyɛ bibi wie a yɛyɛ ne kama na emom wɔn a ɛhwɛ adeɛ no abɔ ho ban ma adeɛ no gyina etia na metaa ka asɛm bi sɛ ɔhaw ne ba yɛhunu ɔhaw no sɛ ɛba na emom ano kwan a yɛbɛsi ano sibere ɛho enti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ animuanimu yɛi sesei ɛpɛ no ɛso te ɛbɛkɔ susuan ne betue nsuo bɛtɔ ɛdi ahoboa ne yɛayɛ sɛ be yɛ dane yɛ ho kokosakyi na osuo hyase sɛ ɛtɔ na ɛboro yɛpɛ yɛ sekyena yɛbɛsi yɛ dan nanso kɔpem sɛ osuo ne bɛtɔ bɛwie na ateɛ no ne yɛaporo yɛatabam yɛ ne yɛkorɔ no bibi amfa yɛ ho biem ɛnneɛma ɛkɔ so fɛdu a yɛnam abɔnten a yɛhu bi ɔhwɛ gɔtɛs ne mu a nneɛma a ɛhyehyɛ mu no ɛne nneɛma ewum no obi bisa sɛ eti ɛyɛ hwan asɛdeɛ anaasɛ hwan ne sɛ wɔyɛ saa deɛ no ɛyɛ mene umienu a yɛte mantam hɔ no mene umienu a yɛte boro no so no ɛyɛ asɛdeɛ ɛboaboa no na ebitwe kɔ deɛ betumi atwe akɔ na atwe akɔ deɛ ntimi ntwe nkɔ na aka afei osuo bɛtɔ no na ɛtaa baabi na ɛbɛmene de afa yɛn eti animu animu yɛn no ɛdin ne yɛyɛ ɛde afa ho sɛ yɛtete gɔtɛs mu ana yɛyiyi mmea no a ɛhaban bi ɛne rɔba bi akɔhyehyɛ a susu ani tua a ɛde wɔ haw ne bɛba no hwan na ɛhwɛ ama yɛyɛ
ana ye tena okopem se ye benya mayor foforo ana se ye benya minister foforo ansa na susu ne betua wi a ya hyase akofa nadmofo ne ye the fire service for dem panifo akogu ono mo na bia ya sesa nkete bi ne ade de akoma nipa bi ya wusu otwifo mo so ana ye besere saa ne ma we se ni nyina eka ho bi ena emfa honidie ema wo man ni mu no enne onipa nya sika no wo saa de akohwe no ho yare ede be ntia ye besere kegyetiafo se saa ne ma no ekoso kegyetia abre bia ne yesi gyato ha abre bia yesi bibia wo so ade bia yesi bibia yesi ede be na saa kegyetia ne nko a ewo ho ade ntia yesre mpanimfo so omfa pepepe ye nto saa ne ma no omo asese ne kwan no so no hwe ede bi mi kotwa na me ka se me dane me ho saman no na eye me ya kwame wo de ye ka na wo sere no de yesi ho asem mu ofro so wa o da bi nya no na me ka ho ne ba okọ hu na me ko hu ye no ohun esoro hon ba bi a steps na hwe na wada no saman be de wasa be ni pa bi okọ ho de wani ko hu jumadi a wodi nti no de wani ko hu niema ekoso wo ho me da se fridua hwe ofro steps na soro no gota tia bi da soro ho de hwe steps na hwe adeseman kan adeseman no kwame wuduru soro akasa wo de wo nan tia ho no gata tia no eniema na taimu no eni fia na hye ho no na megina baabi na metwaaye na kwame nipa san te ho etete ano na omo to ade bi kura san to aduane ho gota ni mu asi etu mu sa se so osuo ni to a na se bi mokogu ho no mu a ekwan be na efa so ayeko na sabi nipa ho niam a ye nsu afiri nipa ho ba no ebi adwo so agum ne yahwe de agum na wuwuram akwakoto ade aho na eye asefem saa niam ani nyina ko se odwene bibini ho a wonte ase se ade a yaye na mpanimfo ye omde mmara to ho ahyehye se opese okodwo nso akwaha obeko no mo na akodwo nso no a ye gye ne sika kakra bi ne ade abɔ ho bra no asade ama no wompe etieni obedwu nso de agu konkom ne wahwie no wonanim ho no mo a na ode agu ade mu obi ba gya ne nan watetere dustbins akese wo ho no se be mepamche mo amudidi mo mfa nchame na wa mummu asade no na wasan de ahye ba bi wa abra wotu na mo ba miensa obeduru ade no ho na wode atum ye besre enema bi wo no mo ho ya ne ye betena ase ye ka eye na sebe enye kasa na ye pese ye be kasa saa na se ebi ye kasa saa o da bi ade ni ye die wo na wote ho no no sebe ya wo ho beto na me nso me ba ho a me ho beto me enu ntini ye betena ha no mo aye ka na nya se bi obi kofo obi de na betena ase se obeka ne ho asemo asa no aka na wafa ne ho adi no woko yesere mpanimfo se wo mfa hwe ade bi a ye no okura bia no e wo mra wo ho ade bia ye wo niam bi ho no mo a wo betimi aye na nso bia emma mra kununim na nso mo ho no mo na ahye mo mra na mo mamra ne ye adwuma ba bia motie no e ho no mo bete anika beba ho na nipa nso betwe aba ho no mo ye wo mra bi ho no mo asa mra we no e wo se yesese ne ye de koto parliament na parliament approve de mayen e bia wo ye behunu se wodi konko bi asi ba bia wo sabe wodun so agum kohwe agu ade mu no ye bete wo ye che wo emu se na da so na wotua eti se mimi hunu se ye de adi mi akwa me nkonkoye akosi hunu se ye de adi na kodwo nkonkoye enti adenti na saa mra we kegyeti ampanimfo na mo wo no mo amon hyehyɛ saa mra we sei na mo mfa to wo mfa ma mo ho mo modawuru na mo mfra mo ho da bi wo no mo meeting ahodo mo nkohyiehia na mo nkyerɛkyerɛ saa ne ma we sei eti me aya na ye me ya bibini wodi ade agya no na wono ade ne pɛ ade no woyɛ ne kama na nso na wo sɛ no onim sɛ watua ho ka no wote ho enti wansa watua ho ka wote ho no no enye na sɛde sɛ bibi sɛ ya obɛyɛ edi enti na wo sɛ basa onim sɛ watua ho ka na watua ho ka na no nso so nkyerɛ sɛ tena ho ma ne nsɛe hunu sɛ baabi a wote no ɛhɔ no mo ne yɛmfa ma wafemo sɛ yɛ wode awuwa wode gya wo ma na sɛ wo nananom ebeduru berebini na wo frim na obi foforo nso so ba eti so wanye ne yie no wamfa nto na so wugya ne ho no mo sɛ wo kwa bisa wo ho sɛ ade papa bɛn na wugya ne ho ade wo ba ne beto aso edi na ekoso yi hwɛ sɛ ya gye store afe a sabe de ono ne gye ne store no wakra wo konse do enam bibi kakra wo nti afe baako ye mie store no na sɛ nyame ena na mpanimfo yi kopie ho no mo a ene gya ne kɔtɔ mu na kɔtɔ de ya afi de yi na obia nim ne gya totototototo
nanke die na nke ye etimi mi die minim ni se kejetia ho no se mra na ho no mu ni mu odi anka afe ne kura no enkampanifo na ho no no ebi o mafa abusuafo ne se emra ma kwan se bi ade no wo na auto ye de na so obetum na ade ato ho no afe wa abra wonya ho hwe kwa me wo ko no afredu ko ho no a bebre store ho no a wo mo atototutum ene wo mo yi wo mo niam ni nyina no mo sa ade abegugu abonten ene wo mo ne to no wo mo tonton sa niam na abonten ho no wo mi ho no kura na ne store no wo mi ida obi nsusu pastor ni bi na wo no so de aye adwuma na ne nsa akona no ede e wo hawni ede asem ni ye che store no so na wo anya bi a dodo na anu wo de nam ena ma anya bi ena mo agye misika ena mo ama me ena me na me nanam ne tena ho na ma anya bi u konya no de na wo de ye ekwan be na wo fa so atena ho no wo ye ne yi ama de na tumpon ye besere mpanimfo se kejeti ye hye na kejeti ye hye chena kejeti ye hye na ye sere wo mo se wo mo ma ne ntwa na ye nyina ye mo ye ho na ade na si ho no mo no ye nananom hunu mfaso de a ede se ho no mo de ama oman no na ye nya se abrebia na yem hyehye abrebia na yem hyehye na we di mirika na we fa eniema ya hyehye ama mo ekwan ya fa so hyehye kejeti ya no se wo mo nye no eno na wo so mo hwe so no mo ye na obi nkofa bibi nsa me bata ho na o kasa no se we de enye nananom ana ahwa ma ho ayesa o de be me nkasa nananom o kasa no me ba on se o hwe kiti market na se de na kwa me e kan se ensise se de esi ye ade na se ebe ye no no minim se mo ye esi ni man dintina esi dan ni nyina awie ye no store se wo nyina na esi ya chim se wo se kwa me na beje ye a wo mranti office na beje ye nema wo ton no fa ni nyina ewo store ni mu empia bonten ana ye de bia na enim nyansa ye nyansa brosu ntino store no ewo ho enso ni emu niam egu abonten ye won panifo a ti se de na kwa me ka o se ye nyanyi kemi panyini nanso ye wo bi a o hwe o sisi a o tenete niam wo ho sa niam we ya tena ha ka se kwa ho ade ton hwe apejahina se ya apejafima se ya ka dodo se ne nkuru nipa wo enso be ku nipa ne sisi a o mba betena o sisi a so ya dwene na da etirimu no se ya ansisa na ye se sebi ye be ya na ye be ya eno niam bia na ye hu anyama ni bia na ye hu so na nanom ba mu kura se ye sha ya dwene na da etirimu no na ye se sesa no ehu se magister no enti niam a me ton no ese me di gusto nim empia ma bontene na so ye be just store no ho na ya twe niam ni nyina ba bonten na agye kwan enti wo na wokra wonya ba bi mfa na se bibi sisisia ehemfa na wofa ehemfa na yefa e asemu enti sanioma wei na nanom bam na nanom ambam ne ya de ni pa adwene na da etirimu no ena ese esesa no medase adwene na da etirimu no ese esesa no medase fredia de na me ka no eye se me pese me kire se nananom nim se eho ye beboa yen ena nananom aye de ama ye se yentena ho ne yemfenidi nanso so nam adwene a wo kan o se ya hyehye dwuma ne de ama wo ye de ama wo se kokotenam ma wo niam ne nyina enwu dwanimu ba bi a wo te no store no kakra na ye de ama wo no ma wo niam ne nkum nanso so nam se nipa no sika pe emro so wonti na wa fa niam no na aboro so no wasa yi bi de abegu abonten ba bi wo no kura etena na obi to ade a wo tene ne nsa agi sika no kura ho den ma no eno na ye ka ho aseme eti se oman no nipa no oyetim no ana bia ho no kejetia ho no mo no da bia meka adana meka ho asem me se eye constituency baako hwe nipa ye gu ho no mu hwe nipa ye gu ho ifredua na bibi nyame mfasa ama bibi ko sisese ya ehemfa na nipa dodo no tumika ko enche bia eja baako odi ka to nipa ne bi huri firi soro sade na beto no sade na beto no oho na munim se ja no ohu mo so niam a mo ye no a edi oja no beba no eno na mo ye eti ye besere abere ni abere nyina no eye mu nipa no obokotena ho no mo na hia ye onya niam na egu ho no eniam ne de se na ja to mu a sesei de obe se obekọ akoto so wonto no de enya yen yasem sebe na mu nipa dua ne na nka ho ka ya wa awma wa wo busua wa hawo nananom ebi so wo na wo koba enti mu nipa dua ne na yes na se mo ho ban na mo sesa musu ni mo ban no a mo de tidwo mo ho no na mo sesa eniema de begu abonten wa abra bibisi a yentimi nya kwanya mfema ho no na abere bia ne ye ho kire yen ene ye ho kire yen
ene enti aho kire ni nti sabe wo makomo ade wa na wonya duane odo nsa mienu adi etu sesa ne makogu kwan ho na wo ton no a wo to no mo na ka etufa wo so ka etufa wo so anase mpanifo na ba no mo de ma ne esamo no mo de mirika na bi kotewe na bi pra eno na mo pa na yen kasa mo obi nya adwuma na so bisa ho se bia na wo kotena ho no ye de ho ama wo setena ho e ho ye wo dia se ye de ho ama wanke ye mepam se ho no ye de ama wo setena ho a ena ye bia ye to ade a enke ye mpam etie besere se omma kegiti anonyo na oman ni mu ntema ye se nsuo beto nsuo ba beto ojade ye na aba no osuo hyase se eto a ye bebe de ye bekọ akosie etie bere bia na ye muobo ye ho ne yensese ye ho nsie empanimfu asese ye nya se obi a ye peke me boss anase ye per regional minister empanimfu amu wo hoyi enkrata aso de ye nim se mutime ye nanso na mo be na mutu de afa ho edie na mo na sese ye tu afa ho se mo tete saa me ho no mo no ye ejimu nyina mo afiri ho ye makageti ya ho no mo no ahada ho ade bi ho no mo wo se ton ho ha ade bi ho no mo ani kwa se ton ho ha ade ntina saa ne mani nyina ya hyehye ne ye dia ma ne nso obi wo ha wo se me pese me nya ani mu store o pese me nya ekire store ye bisa ne se die na wo beton enti wo pa ani mu store ana wo pa ekire store kopem se eniema edi jaba ebe hye ama hye aboro so nyina no ba bi wo be wura ne bi ho wa bere kun so bi ananka ye hye eniema yi ananka ne papro ntimi nkoton ne ho yo eti fredua ye be sere mpanifo omoda roma eniema ese so omodi gu akwan mu makageti a ehun da ho ne nkofo ye ne bi ama bi mu no ye sere omo so omo femu akwan medase meso medase yo ma mentwa me ho mra me da me ho